Nana this year, and also Modestia Yaw, Apreku, Ama Hotedin at the Mobium, and also Massa de Shia Mobium, Sabin Penning Force top rare a char, and that rather than the ditcher. Now, more money to yourself, say home on a film shampoo, no Milka Senti, and then Modestia, Mene Chiame Techi, I said, dear Shia Mobium, and you said Chiame, the Yanni dear Shia Mudia, eh? Na agrono emu ayehe yen sebre yen koma na kwaba na yen no entwa enkomo twetwe nso na yen mo akwaba ya ura bijini se twedi ampo adawroma hoye kwa ma yehu adawroma pia na ho so aye feyi pia manfo so dia mse asafu yehu na mse na amakom yehu are oyede nipa ba fa makom no abasafu ya mu ya dia asafu yehu dia amakom yehu I was young, what you have a touching any idea, Shiamuno, which was an amo, some crack a top for more, Sebi, among whom say I'm Papanini and Akasan. You may be a wish anything at the NYANSAPO, NYANSAPO, so dear, Yana, your son of Badrimba. Now, and me, you may be a media, daddy, then you know when you said you may Kobe, they are almost so much sinning. And until Miss Ebre, young Kojo Mojaton Diano, Yaba, it was. Nyaba kama tuntum so no se me a we dey asay wona me di na kire ye nya no wa hanum say me nyaba mpacho din de say mpacho frame amajewa ye ajewa kode amajewa papa bi wona ye na di ahyiamu wa ha no ama ene me se me pese wo kire me bebi asema me na wi a wa kire me bra ye betimi abusa abe no sekraman say ompe na duane a na onka say akokọ omesoso se panimu busa be ya mpacho asechire ne sei mpacho se panimu busa be se kraman so ompe na aduane a onkyere se akokọ mesoso ase akire se ebia na me ba ye bone na me bu na se me tia no esan se me tia no na obi fi se bia me mpa akwala na sem nti obi etimi fra bonten ebeka bi me nkyere sa me ba na ye bone na me tia no eno nkyere se obi fra bonten meka ne ope piao se me kyere mu eje wa kwade wanu ati ye chese wa kyere be yase a kyere ase ama mate ase me pacho na ebre ben na betimi abusa be se kramas wo mpenaduane a na onka se akokọ emesoso ebra metimi abusa be na se mpanifo busa be ye bra basa ye bi asifie ana se ntokwa bi asifie na o se yesiesie na enkambo mu ba ye bra ye busa bre ye busa be ana se ye kyere sa be yase ye pese enkambo mu bra fie ye mpese abonten ana se nkrofo fi abonten ba ebeka ne omope yo medase na kyere se enuanum bi ana se busua bi basa yesimu a omo nkyere se abusua na gu ana se abonten suni emeka de omope enkyere abusua no yo ye da so race course Kumasi dwakese yi mu ye ne maame bi edi ehyiamu maame mpacho wudin de sei mpacho ye frame yes edua yes edua papa bi ne ho fe maame ene NYANSAPO dwumadie ena woso pacho ene ye abebo dwumadie ene me bube na wa kyere me benase na wa sa kyere me breko a ye busa abe no pacho sede obebo wo maya wo se obi antimi wo me pacho sa abe ya se kyere ne sei ile de minim fa ho ne sei bia na oni obi ahia fan say race course ha mi we na bia ni pakwa pata na ye media chinchan so se ene dia ni pakwa be pema bo mi so bentimi ne nko na mekọ na se me kọ ne dia eden ya onu so be hia obi a obetimi no yo ma me da ase na me pacho ebre ben na obetimi abusa abe sei de obebo wo maya uso obi antimi ebre ben ene abusa abe oh se bre ne se ebi a wo obi bie na obi die ne eden gie eni pakwa na so de ne ho ode ana ne eden a wo sikanti ti duru sa abre na chese obu sa abe no man hu se de wo ye no edi kwa sa wo ye nam sa ne ho ode nti ode yew na so obeduru ba bia eden obi so de bi be ye yo ma me asieduwa na chese meti ase a se wo race course mu ha wa hyehye wo bag yi e wo apatamu na obi aba wode ahoden aba na o se apata ye ne dia na chese sa mre no obegya apata na man e bi ono so kwa akohia de obetimi na agi apata na free nsem enti ebe no asechie no se de o si cheme yo ma me wapata imu de emu ofe se awoche wanko ogwa ne womakọ mpacho asechire ne sen ase ani se abra obi hia omoa
na bia sa bre kro no a bibia si untimi nko enti sa moa na nka wa nipa kro no ko ya ode be ma nipa kro no obetimi di asoma ama nipa kro no ne sa Chiao ma me wa ya de na mpacho ebre ben na obetimi abusa abe no ebra ebusa abe na ene ebra ho akire wa nipa ni hia wo na untimi enko sa bre ne na ebusa ebe no ma me ye da se me gidi se nchima ne tio no manya sekire e wo sa abeyi mu me da se yo nyansapo ye da so a e wo Kumase race course edwakesie yi mu ye da so wo ntosufo ajosuo ene ntosa yesu a ye hia ye ma me fofo bi ma me pa cho wudi de sen e frem akoso ya sewa ma me sewa brakatuo sewa me sro ene nyansapo dwumadie na wo so na ye wo abebuo dwumadie so me pa cho me bube anu wa trase na wa tre me bra ye busa abe no me pa cho penifo bu bebi say so mo ho nya akoa penifo busa abe ya mpa cho asetre ne sen sa wo ne akola tie na wo ma na som na da che aboa no no sori adwuma wo ye na che se wo ya ama ne ho enti wo so ma ne tie ase se adwuma wo ye no da che no wo de som ho enti na asetre no no yo ma me se wa me pa cho wo na ebre ben na obetimi abusa abe ebra obebu nsa akola no ne tie bia o ya ade na o sugu ne yam no sa te obetimi ama na tie ase se adwuma na wo ye wo de som ho da che no ebe boa wo wa blabo yo na chese wo ye na wo ye ama wo ho yo nyansapo dwumadie ya kire mo se ne Kumase race course anum sei ene ye de bremo ye pese ye kire mu dwa no se de esi anyini aduro ye hie katachie bi wa ha offer me pacho wudin de say the frame Alexander Safokese convener for trade industry and market offer wudi breso e wo dwa yi mu me gidi se mo na mama dwa ye kamasa ye duru ase ye hu baby kwa ye mfa ye hu sa ha ye kasiye offer na wo de na wo kan fa race course dwa yi mu Akan Twi honorable chief executive what true and ama and me gina na mu a ye hwe se market ebe koso yo any honorable chief executive ye ma mu ni yo enti enya kwanye ene ye musa wo be baako mpacho betimi atre yase na wie a wa che ye bra ye bu sa be no mepacho mpanifo bu bebi say kwa che ade efa ye de sika na eye pacho ase tre ne say ni nyina say sisi a wo hwe the race course aye ya sika ne ade aye ama enne wo hu say the race course sitie say sika mehim ama ya anyi ye fom ha amobo mpata ya nka ba ye nka ye nuama no mu etie sabi awiem ensu ya tutoi nka bru omo eyampa sika ene de ye mo ofa ene ebre ben na betimi abusa abai sanse ye pese enchima no omo te ebebuo ase se de be ya kasa no enyera enti ebre ben na kwa chia de fa ye de sika na eye no ye busa abe no ebre ne se obi wo se se race course se ne sitie ene de be ba ye sabi asesa ampa ni aka kire se kwa chia de fa ye de sika na eye se na hu se race course se ye no se nye sika nka ne anye se enti sa bre no ene busa abe yo eja Alexander ye da se ebi ana abebu a ye ti ye nimu bi o ho a ya nka ne ye ebi ko ana me ohene ni na mati bi mu enti mum ye nko ne nko je nchiremu efiri mpanifo